akɔrɔ na mo fɛ asese ba your mind say ha wo ɛmaa mmiɛnsa akɔ atena so ɛde akyekyere wɔ abɔ so ɛwɔ mo asa ayi na ɛde sɛ yɛ ma wo sɔ ɛde ɛwɔ de ka kyerɛ sɛ akɔrɔ na mo ba atena so ne kyerɛ sɛ yɛkɔ atena se wɔ nyane ahokyere wo wɔn nyɛ amere a wo sɔ ne tiri pa na de awurade ka kyerɛ sɛ da a wɔn tena akɔrɔ so nyia wɔ so ɛyɛ fia kɔɔ bi sa maame wo ebi ba no ho sɛ kɔ akɔrɔ so ɛyɛ kofi baako.
firi so pa. Yes. The body Jesus Christ. Jesus. Yes. Catch up. Yes. No one hearing no. Cecilia. I can't see me to the Cecilia. No feel so. Cecilia. Oh, sempre, sempre, agora eu tô vendo. É um sério!